Tinasi. Yeah. Mami kasakese mami why pacho. Yeah, eba. Me pacho na what to say? Me huye. What's that? So me huye. Indio. Kwa na hame. Yadi abai. Asthma. Kose why? Pressure. Kafra. Nyame mfa ne nsankan. Why? Mami pacho din de say. Efre mi Teresa. Teresa dey. Che. Na me dini padi afo ni ma. Afo ni ma. Ai. Owo be na free krobeso. Me pacho me free man so bra. Jo, na sembe na do na ma no pay. Sme de me nam no sem. Ko tena afie bi mu. Ne wo wura ni wuye. Wura ni wuye a esme ne mekono. Ei, Kan de ania. Na no wo fa se ba ko se. Nya pa mami na ekono. Mami ba e ofakora woni ne yefri. E de na mboku mu de ya sen. Ana ewo mu anamsa. Anti ya mami baby ntena. Mami ntu no si anti se be dia tu kopedan etenem. Because na what he? I'm telling Bobo no he ya me says. Yo. Because for you kroma near the summer. Because tafwa near the summer. Mama na de sound. Uba huna na nipa be kan wo. Say. Say na kumi nipa. Nti yento me. Eh, edi e ba asem ni, misi me nkumi nipa. Me nkumi nipa. Papa no kura me nim na se. Ye yi no no ho. Ye na yi no ho. Eye de ni makoko no. Ma boka papa. Enye ketwa. Misi wo na me somwa. Fedi amaka. Kafra. Nti me ko ba bia ni na ade e kwa chiri. Ndi kakra kami me be kwa ko peplot. Na mato. Na me de to madam fu bia anim. No so so first man e bi ho. Na me enko hwe. Me ko ho. Me ko ho a no se o mu na di ho akonya. Na me da bi gise me hu ho na ansa. So ho ne ye minu aba ba ma. Me da bi gise me hu papa na ansa. Me ba se me ba betum sika akre. Ya ko papa no ho. Wo mo ni aba no ko kire me. So be gi 120 million. E pro to any half on so 120 million. E bi kura bro no sian akura majemu ama. I do for ya ma kasa. Na me ma no 100 million. Se mi mi apani ewu. Nti me ko yie na ba. Me ko ba me di ba ba soso. Me ba ya nti so aton pro no. Na me san di jani pa foforo. No so waton no do sika ma. No di atonso wa ma di anche kura. I'm saying 20 million de sankanya yi bia na dodo no na de amawo wose ade akura ma hu ne ye me kura boy ba ya me to ma no am semate nti mi wo mu ba bo so me nan ni madam fu bi ni na di agro oso am sa no se esuefu any site plot wo ho na ho de ho mie na me se hwe awiamfo wo pe ba bia atena mo asoma dwo a o se de abi nti say papa nko ade a yanko ne ko kire me okoyi ba ko ye 35 ba ko nso so o 70 million nams afi be mu 2019 okay ne mi ye na se na de was 35 no ni pa ko nse o wo ma na papa ni yare nko wo mo to de ahwe no na me de enye nsa bana me de matoto mi nkene basa wo no so ba ko so ha na me bisa baba wo bi wo se ye to na se hwe na plato a yesi na dan hewirem ama mi tan to ho chi ade plato we wo bi pa nka wo de mbeba no se o hine na kola woni ne tia okoba bia wo no so na konwa woni odi na chi no de ma no na akola na yenkranani ena yesi no ofase o mrafie no abefa nkola ni nyina no mese ne nko to se ma ne nyansan wo betu awia na afa ko fa samaba nso me ye ba bintina afedie bisha misa asase anya wura wose da bi amse na wo ye pani cha minti wonum wura wose ye tada so chiro ho minum wura na sai amse wura wo panyampa e ko nsuo na chi no bonkan bi da woti sesutene
na me say asase ya wo a na nsuo da chire no wose da bi bo no akotena ase be 4 months no ne asase gura ne ba me ho na me say sister nyeska na me tu ama wo no na ha me me be transo no wa hwa na di ba ba yam wo so bibie ni ho ntu de fiskale bra na me nya krata ama panyampa me diskane man sika sai me de what so 5 cedis 50 cedis na ba 65 na me de man o gina so no ye krata ma me krata be no ye ma boy no no what ya asase no so no o ye ma me na me anka san so me ko wo ye no ho o ye no na baji mi sika no wo de ko ye ehihine asuofia ya said abri ya chiche me bronu bia anko ne ne nso bakret ka wo no kra dada wo beba na eno so me ye ya na mantem wo fo eme bi wo no so kokoye o ye ne de no na wo no kra de nhia na me koye afedi me betra sase no so ade chi ya ni nsuo yiri fa me ku si wie kwotena so ante abi ho sam na me ka kire wo yi me say me koye na boy nesi pie ba ko ene ne kitchen ene ne bathroom ti me kotwa so instrument ye ne bibia na me kotene me nsuo yiri fa me papa yesida beda barakase dam bi wo ho omu bie nsuo da me minim na ho 14 ni anti mo na mesme ba ba ya de ba ko fo me nsu sebe me woda kafra me ba ba ya de na me ko me nu me se sister ne dis kan ba mamia anka mechi fei adia chi ye ko fo ni nyina begu fie ho ebe boa me be prai ebe hwi nsu yo no mama entomane aniema me yitugu ye no enye ketwa matras mu na meto ya me de ko ye manfa bulin carpet manfa aniema titet manfa bia msi na de be sempa na be sami sei enye hwe te no pano ye adwuma no ndi autonomous ne kase enti sabna udi nipa ba ba ja sase amano na samne pa nsuo ye ni sei wuni adwene so baba ba no na ba ko no se me ko akofre no enti obegina hwemu no so no hwewa na okofie na bra no ko ka kire se enti wuni mu se ma me nsuo ye yira fa no mama me ka wona se me na ye me ya manka dia ya me se die ntina wo ha me hu ade kro ne ko trefie ho me ntome die na ha wo efie no ga no a woje asase me je asase no won ho no one adamfo no a oka ho a wo mu di asase ne ma me no so me ya baifo me ya baifo me ba se kura no o didi matam enye keto akura utu fie nso bitimi fie mama me nya peace ya rien komre nyina akura mabada ha be 4 times na wabusua wa yo wo me mama mo yo me ba nim se mo ya nso me konim sabre me de mani kire semens